Padlock anaa safoa a yɛde bue ɛyɛ adeɛ a nnipa na ayɛ but according to obi asɛm a wɔka no yɛse yɛde yɛ spiritual work ma no yɛ ɛyɛ very powerful. Wei deɛ safoa biaa na mmom tete deɛ no ɛyɛ na tumi wɔ mu sen ɛnɛ mmere deɛ no. Wonim sɛ yɛtumi de safoa yɛ court case. Padlock yɛtumi de dan aka. Yɛtumi de padlock yɛ nneɛma bebree sɛ ɔbaa bi agye sika adi, barima bi a ɔne no atena, ebia ɔbaa no wo ɔbaa no ɛɛ waboa no ara ma ebia wahwɛ no atu adu pɛpɛsoɔ bi na afei ɔfa w'akyi ansɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛware wo a, safoa yɛtumi de yɛ, padlock yɛtumi de yɛ. Wohu sɛ akwadaa bi wɔ hɔ no ɔda a, ɛdu anadwo a na ɔsu. Akwadaa bi nso wɔ hɔ no ɛdu anadwo a ɔnna koraa na wo maame bɛtumi ayɛ dɛn ada bi. Wotumi pɛ safoa yɛ safoa safoa biara sɛ nya dada no o, na mmom pɛ deɛ obi ayusu deɛ anaasɛ deɛ wayusu a wonyusu bio. So ate aseɛ? Sɛ ɛyɛ tetete deɛ no o, sɛ ɛyɛ ne mmerɛ deɛ, deɛ wayusu a wonyusu bio. O deɛ, wohu sɛ safoa biara no eto no ɛɛ ka sɛ ɛɛ kwan da hɔ a wotumi de ahoma yɛ dɛ. Fa ahoma tuutu no bi kyekyere na wo deɛ fa bɔ ne nsam sei, na ha sei wo deɛ fa kyekyere na wo deɛ ma ma ne mmɔ hɔ saa ara, wo deɛ anwummerɛ biara wo deɛ fa kyekyere anaasɛ wopɛ a kyekyere anɔpa ne anwummerɛ. Ma ne wo deɛ ma akwadaa no fa nna saa ara ɛno ano no, ɔnya gyae su no a ɛno ano nsu. Bi a ɔno nso like efa sɛ ɔwɔ obi de ne ka, ɛno deɛ kɔtɔ safoa padlock ɛmono no sɛ ketewa sɛ kɛseɛ na mmom tuntum no a ne key no yɛ tre na yɛbue no wɔ ne to no ɛno nso ɛyɛ very fine paa. Kɔtɔ ɛmono no na pɛ zip bag a ɛyɛ rubber plain rubber bag a wo nsa wotumi bue. Mewɔ kɔ Baba One Day TV so ɛyɛ me ara m'adehyeɛ m'ade papa bi ɛkɛ Akua Adepa Gagae mese mo hyia me kurom na afrɛ Akua Adepa na wafa Gagae no ansɔ so a kyesɛ ɛbɛha me paa ɛfiri sɛ fans ɛyɛ me dɛ ɛnɛ yɛba bɛtwetwe nkɔmmɔ mo ara wonim sɛ platform yi yɛba honhom mu asɛm a yɛ platform yi so ɛna ɛwɔ Mesrɛ mo na mekae mo sɛ mommɔ mmɔden na mon subscribe to YouTube channel no, mon kɔmɛnte, mon share na mon like ma yɛ. Ɛnna yɛbɛdi nkɔmmɔ, yɛbɛdi nkɔmmɔ a ɛmu ɔhwam. Nti mom yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Me wakɔ ababa one day TV so me dea ne Nana Akua Adepa Gaagai wohu me na magye m'adwa sei a na ɛyɛ nkɔmɔtwetwe mo a monim sɛ platform yi deɛ ɛyɛ kɔ spirituality ɛɛ honhom ne honam fam nkɔmɔ na yɛdie na mekae mo sɛ mommɔ mmɔden ara sɛ mobɛ subscribe to YouTube channel mobɛ comment mobɛ share na mo like ama yɛ mo nshare ma yɛ Na mo ho dɔ nti na da biara no sɛdeɛ meka no yɛpɛ videos ma mo. Ɛnnɛ yɛne yɛ papa yɛ adeɛ nyinaa the great Ashley sɛ mo kae no aane ɔno ara na ɛnnɛ nso so yɛne no reba abɛtwetwe nkɔmmɔ bio. Sɛ mopɛ sɛ mo ne the great Ashley di nkɔmmɔ a ne number gu kɔn ɛɛ screen no so mo contact no na mo ne no nni nkɔmmɔ. Papa ma ɔkɔ aba. Megye wo so maame. Ɛnnɛ deɛ Wonyɛ easy o. Wasi sɛ meba so. Ɛyɛ Awurade. One day TV foɔ kyia wo. Yoo, megye atiefoɔ nyinaa so. Atiefoɔ so, me nso mekyia mo. Ɛm papa yɛ start yɛn nkɔmmɔ twetwe yi no, na asɛm bi na obi aka ɛna ɛtwetwe m'aso na mepɛ sɛ menim sɛ nyɛ me nko ara na mate saa asɛm no, dodoɔ ara te but yɛnnim yɛnni ho nimdeɛ. Okay. Yes. Padlock, krado, anaa safoa a yɛde bue pono. Ɛyɛ ade a nnipa na ayɛ, akeka nnade abom na wɔafɔɔme saa ade no. But according to obi asɛm a wɔka no, yɛse yɛde yɛ spiritual work ma no yɛ ɛyɛ very powerful. Okay. Nti na sɛ me gyidi a ɛwɔ mu no sua kakra na mepɛ sɛ nea yɛtwetwe ho nkɔmmɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ a. Yoo, me deɛ mɛda wo ase na makyia atiefoɔ nyinaa. Yoo, ɛyɛ nokorɛ bebree. Safoa wɔ tumi. Ɛwom sɛ ɛyɛ nipa na ɛde ne nsa ayɛ dɛn ayɛ, nanso ɛyɛ nneɛma a ɛfiri Nyankopɔn, nneɛma a Nyankopɔn bɔɔɛ ana ɛde yɛɛ. Ɛna adeɛ bi a ɛka nipa abrabɔ ho biara no nso wɔ tumi. Safoa, wobɛtumi apue afiri wo dan mu anaasɛ wobɛtumi asɔre just a day a wonsɔ safoa mu. Dabi dabi dabi, ɛnsi. Wohu sɛ ebi nsi. Wowɔ ɔdan a, wowɔ key. Ɛm sɛ sɛ Santos sɛ Judas, ɔpɛ key koraa ansa na ɔpɛ dan. Ɛna obisaa no sɛ, na key no kita ɔde yɛ deɛn? Ɔse o, ɛyɛ ne key. Ɛna obisa, nipa no bisaa no sɛ, na adɛn sɛ ɛ, ɛ, wo deɛ obiara nim sɛ wonni dan. Ɔse o, menya dan a na mede abie. Okay. Aha, nti ade bi a ɛkita wo biara, anaasɛ ade bi a every blessed day bi ɔsa som biara, ɛtumi yɛ biribi ɛde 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 ma nipa abrabɔ. Aha, but sɛ ebia wonnim a, yɛ na sɛ obi reka a, ɛbɛyɛ w'adwene pirenkesee. Bebree. Aha, but ɛnnɛ mɛkyerɛ nneɛma bebree adi safoa, nyɛ sɛ padlock yɛ a ɛtumi boa nipa, so simple koraa. Mhm. Na sɛ spiritual work no, padlock anaa safoa no, nnwuma a ɛyɛ no, ɛdɔɔso. Ɛdɔɔso bebree. Ɛdɔɔso bebree. Ɛna ɔhu sɛ deɛ yɛreka yi, ɛni kwan sɛ obi di ho akyinnye. Yɛn no yɛabrɛ so, nneɛma a yɛresu no nnɛ no, akyiri ma ɛbɛba, ɛbɛba abɛpɛ bi atɔn. Baabi a wɔbɛba no, ebia na saa ade no deɛ ɛde atwam. Nti ɛnnɛ sɛ wotie a, na woafa. So woahu? Wohu sɛ ɛnnɛ yɛse bottle bi a sɛ wode steam ɛtale ho ɛtumi kye, kanea dada no ne machine a yɛde pam adeɛ, ne nyinaa yɛ nokorɛ o. Wohu sɛ ebinom pɛ bi atɔ. So wate ase? Ɛ ɛnam tete a wɔn use yɛ a wɔn gyaa kɔ ɛnnɛ ne dada a asɛe koraa si baabi no koraa no, wonya ne half koraa kɔ a, obi bɛtɔ atua ka. Nti deɛ yɛn nso yɛ use no nnɛ no, ɛberɛ bi bɛba a ɛno nso bɛba abɛtwam. Na mmom no, ɛho bɛhia akyiri mma sɛ wɔn nso bɛpɛ bi ayɛ dɛn atɔn. Nti ɛnnɛ adeɛ bi a ɛkita obiara no, ɛsom bo, ɛyɛ. Na wei obi bɛbisa sɛ, safoa biara anaasɛ wɔ a particular safoa a wode yɛ saa adeɛ no a ɛyɛ adwuma anaasɛ safoa biara? Yoo, meda ase. Wei deɛ safoa biara, na mmom tete deɛ no, ɛyɛ na tumi wɔ mu sen ɛnnɛ mmerɛ deɛ no. Tete deɛ no ɛyɛ Tete safoa a yɛsu no, wohu sɛ yɛwɔ krado bi wɔ hɔnom a ɛɛ ne to no yɛ round kakra, ana ayɛ sɛ king soap no. Aha, ana tete safoa bi a, safoa bi a ɛ ɛ ɛyɛ tete safoa bi a na yɛ very powerful. Tuntum no bi no ana? Tuntum o, sɛ ɛyɛ dɛn o, deɛ ɛhia sɛ ɛyɛ tete safoa. Ana even koraa ɛnnɛ mmerɛ mu koraa deɛ koraa no nso ɛno nso yɛ adwuma. Ɛnnɛ mmerɛ mu safoa koraa no, ɛno koraa nso yɛ adwuma paa. Na yɛrekeka kɔ no, na obi bisa sɛ, Ɛdeɛn ne deɛ na safoa tumi yɛ? Yoo, meda ase. Wonim sɛ yɛtumi de safoa yɛ court case? Safoa yi ara. Safoa yi ara. Yɛrekasa bi yi a, mɛkyerɛ. Yɛtumi de safoa yɛ court case. Padlock, yɛtumi de dan aka. Yɛtumi de padlock yɛ nneɛma bebree sɛ ɔbaa bi agye sika adi, barima bi a ɔne no atena, ebia ɔbaa no wo ɔbaa no ɛɛ waboa no ara ma ebia wahwɛ no atum adu pɛpɛsoɔ bi na afei ɔfa w'akyi ansɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛware wo a, safoa yɛtumi de yɛ, padlock yɛtumi de yɛ. Na mmom menkyerɛ ne nyinaa, mɛkyerɛ kakra a atiefoɔ bɛtumi ayɛ. Ɛnyɛ ne nyinaa na ebia ɛɛ wobɛtumi ayɛ, na mmom deɛ wobɛtumi ayɛ no, ɛno na ɛnnɛ no ɛɛ ka mɛkyerɛ ho adeɛ. Na obi bɛbisa sɛ, Sɛ mepɛ sɛ ebia obi de me ka, saa nipa korɔ no, ka no a wɔde me no, matwe no atwe no atwe no, wayɛ n'adwene sɛ ɔrentua. Wɔ kasayɛ mu no, wose sɛ barima bi abu wo kwasea, sɛ worepɛ obi na ɔmpɛ wo, sɛ wode obi ka, anaa wowɔ court Obi de wo ka case, na ɔwɔ court case, okay. wotumi de safoa yi a woka ho asɛm no Ɛde yɛ. de yɛ. Yes. Nti no, wobɛka sɛ, okay, ebia mewɔ obi a me ne no wɔ hɔ a yɛte, but n'ani nhyɛ da nni me ho, nti mepɛ sɛ n'ani ba me so. Nti woka ka kra eh, krado yi anaa asafo yi, bɛyɛ dɛn na ɔde ayɛ? Yoo, ɛno no deɛ yɛde mɛ me deɛ mɛsrɛ wo na masrɛ atiefoɔ sɛ yɛde ɛno no bɛhyɛ fridge mu ansa. Ɛbɛhyɛ fridge Aha, mu. ɛbɛhyɛ fridge mu ansa. Menim deɛ nti a meka saa. Seesei no wiase no a aba no ɛyɛ hu. Aha, na mmom mɛkyerɛ nneɛma bebree a safoa no ɛtumi boa nipa wɔ n'abrabɔ mu. Ɛne sɛn? Wohu sɛ akwadaa bi wɔ hɔ no ɔda a, ɛɛm, ɛduru anadwo a na ɔsu. Akwadaa bi nso wɔ hɔ no ɛduru anadwo a ɔnna koraa na wo maame bɛtumi ayɛ dɛn? Ada bi. Aha. Wotumi pɛ safoa yɛ bi. Safoa, safoa biara, sɛ nya dada no o, na mmom pɛ deɛ obi ayusu deɛ anaasɛ deɛ wayusu a wonyusu bio. So ate aseɛ? Sɛ ɛyɛ tetete deɛ no o, sɛ ɛyɛ ne mmerɛ deɛ, deɛ wayusu a wonyusu bio no. Wo deɛ, wohu sɛ safoa biara no, ɛto no, ɛɛ, ka sɛ, ɛkwan da hɔ a wotumi de ahoma yɛ dɛ. Fa ahoma tuutu no bi kyekyere na wo deɛ fa bɔ ne nsam sei, na ha sei wo deɛ fa kyekyere, na wo deɛ ma, ma ne mmɔ hɔ saa ara, wo deɛ anwummerɛ biara wo deɛ fa kyekyere, anaasɛ wopɛ a kyekyere anɔpa ne anwummerɛ, ma ne, wo deɛ ma akwadaa no fa nna saa ara, ɛno ano no, ɔnya gyae su no a, ɛno ano ɔnsu bio. Na akwadaa a ɔnna anadwo asɛm na woka yi? Yes, akwadaa a ɔmma ne maame nna, ɔno nso ɔsu ara na ɔsu, ahaa, woyɛ saa ma no a, ɛno ano no ɛbɛkɔ. Na ɛyɛ safoa no anaasɛ krado no? Safoa no ara, ɛyɛ safoa bi a yɛde bue dan biara, mhm, wo deɛ ma no a, ɛbɛkɔ. Ɔbɛgyae su koraa, ɔnsu bio. Ahaa. Na court no ɛ? Sɛ obi wɔ court case a, wahu safoa no ara, safoa a yɛde bue dan yi ara, sɛ king soap deɛ no o, ɛɛ sɛ meka sɛ king soap deɛ, wɔn de sɛ deɛ te sɛ ahaa, anaasɛ tete deɛ no o, sɛ ɛnnɛ mmerɛ koraa, na mmom ɛnyɛ safoa a ebia wɔayusu, anaasɛ obi ayusu a wagyae yusu. Wotumi kɔto koraa sɛ safoa da fam, wotumi fa de yɛ. Na mmom deɛ nso wofa a, wobɛbɔ so mpaeɛ na wode ayɛ, na wode ayɛ. Fa ahoma a ne colour no yɛ purple, purple, ɔho, fa hyɛ ɛɛ tokuro no mu na ɔdeɛ fa to kɔn mu sei na hyɛ w'ataare gu so. Wonka hwee ngu so, wonyɛ hwee ngu so. Wo deɛ, deɛ ehia sɛ, ɔho sɛ, sɛ court case no, ka nokorɛ bi a ɛteɛ biara gu safoa no so. Safoa, wo na ɛde wo bue pono, wo na ɛde wo lɔɔke pono, nti ɛde wo bue asɛm san so lɔɔke asɛm. Asɛm no nokorɛ ni, asɛm no a ɛɛm, court case a merekɔ, anaasɛ bia court a merekɔ yi, asɛm no ne nokorɛ nyinaa nie, mayɛ sei, mayɛ sei, mayɛ sei, na mmom mepɛ sɛ sei ne sei na ɛsi. Ɛna sometimes obi wɔ hɔ no a ɔn, ɔnni sika nti, ɛna ɛpɛ sɛ ɛbu asɛm no de gu no so, saa nipa no yɛ adwuma koraa ma no kɛse. Wonim sɛ w'asɛm yɛ dɛ but sika a wonni nti ɛtumi ɛ ɛ ɛde bu asɛm no yɛ dɛn ɛde gu wo so. Ka sɛ gu safoa no so sɛ, kɔ a merekɔ yi, menni sika. Awurade, di di m'asɛm ma me. Nam saa safoa wei, safoa wei, ɛno na asase wei so yɛde bue pono, yɛde lɔɔke pono. Nam saa asɛm so no fa bue sa ɛɛ ka sɛ pono no yɛ dɛn fa ma me. Obi biara a ɔbɛtwa ntoro wɔ court case yi mu, Awurade, ka n'ano to mu, ma no ntwa saa ntorɔ no. De safoa wei, safoa wei yɛ dɛn, ɛlɔɔke n'ano sɛ, ma no ntwa ntoro biara, obi, wohu sɛ obi wɔ hɔ no a, ɛtumi twa asɛm de to no so. Saa nipa no na ɛyɛ saa adeɛ wei. So ate aseɛ? Na Aha. sɛ wopɛ sɛ wohyɛ sɛ wɔn a ɛyɛ adwuma ma wɔn bebree no yɛ wɔn a yɛde ntwatosoɔ Ato wɔn so. a yɛyɛ gyeli wɔn koraa Yes, no, yes. nti wo saa nipa no wokɔ akɔgyina adaka mu akɔka w'asɛm a, Yes. na wode Ahoma purple. ahoma purple asɔ so de Yes, ato wo na kɔn ɔde mu. ato kɔn mu, na wahyɛ w'ataade gu so ma obi ahu. Na ɔde fa kɔ. Na wo deɛ mpaeɛ a meka yi, bɔ w'asa wo mpaeɛ fa fa gu so na fa kɔ. Obiara a obetumi atwa ntorɔ ato so, nokorɛ nyinaa bɛda adi na yɛ ama yɛayi ama waba fie. Okay. Mm, safoa no no. Na obebisa sɛ sɛ owie a ɔba a safoa no ɔmfa nyɛ dɛn? Safoa no wobɛtumi ɛɛm ɛde ato hɔ anytime bi a ɔn sɛ Asɛm bɛkyere wo so. yes anytime bi asɛm bɛkyere wo so nipa deɛ ɛnam asase so deɛ asɛm deɛ ɛmpa nipa ho da nti anytime bi asɛm bɛkyere wo so biara na ɔde ato wo kɔn mu so ate aseɛ ahaa na wa one day TV foɔ nso deɛ mode asɛm bɛba o Adɛn? because wei deɛ menkyerɛ no baabiara da ahaa menkyerɛ no baabiara da Ghana Ɛno wonnya no no. baabiara wei wonnya no baabiara aha sɛ safoa ho nsɛm paa wonnya no baabiara ahaa obi a ɔno nso like ɛfa sɛ ɔwɔ ɛɛ bi te sɛ obi de ne ka ɛno deɛ kɔtɔ safoa mono ɛbɛ sɛ padlock ɛmono no ɛmono no sɛ ketewa sɛ kɛse no na mmom tuntum no a ne key no yɛ tere na yɛbie no wɔ ne to no ɛno nso ɛyɛ very fine paa kɔtɔ ɛmono no na pɛ zip bag a ɛyɛ rubber plain rubber bag a wo sɛ wotumi bie zip no ase bi wotumi abiebie mu sei na wasan akata no pɛ bi bie padlock no Gye safoa tere no, bue padlock no, na ka w'asɛm gu so. Bɔ nipa no din gu so. Nipa no a ɔde wo ka no, sɛ wohu sɛ nipa no de wo ka genuinely a, bɔ nipa no din gu so three times. Deɛ mereka yi, ɛnyɛ obiara na ɛyɛ adwuma ma no. Wo a wo a ɛka sɛ, me ne wo ka sɛ, wo nso a wode obi ka. Nso wo a wotwetwe wo, wompɛ sɛ wobɛtua nipa no ka. But wo deɛ wo prefer sɛ obi nyɛ dɛn, ntua wo ka ma wo. So wate aseɛ? Ahaa, nti ɛnyɛ obiara na ɛbɛyɛ adwuma ma no. Nti wote hɔ na wonni obiara ka, obi sika nni wo hɔ na mmom obi agye wo sika na ɔmpɛ sɛ ɔbɛtua a. Wohu sɛ wiase deɛ obiara de ka, Ghana ban koraa de ka. Ahaa, sɛ wode ka. Oh, sɛ, me me ne obiara ka o. Wonni obiara ka. Ei, ɛne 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 deɛ, oh, because obiara de ka. Wonni obiara ka koraa na wode Nyankopɔn ka. Na mmom. Okay, ɛno deɛ ɛyɛ different. Ahaa, oh. Sɛ mabu me nua kwasea agye ne sika. Saa na ɛteɛ, ahaa, yes. Sɛ wobu obi kwasea agye ne sika. Anaasɛ fa no sɛ, wonim sɛ asɛm a asi wei, ɛɛm, wode ne ka. But wowɔ bi, woabu w'ani agu so sɛ wompɛ sɛ obetua, but wo deɛ wotwɛn sɛ obi nyɛ dɛn mmɛtua wo deɛ ma wo. Yɛnyɛ no saa. Obi wɔ hɔ nso a, ɔdan ka de atua ka bere a ɔwɔ sika no bi yɛ den wɔ hɔ a obetumi de atua, but ɔpɛ sɛ ɔdan obi ka na ɔde kɔtua ne ka. Ɛno nso nyɛ ade a ebetumi ayɛ dɛn aboa wo. Na mmom sɛ ɛɛm nipa no de wo ka genuine na nipa no wonim sɛ nipa no ɔwɔ bi na nipa no ɔmpɛ sɛ obetua no, saa nipa no. Wode sɛ nipa three, nipa four koraa na ɛde wo ka a, bɔ wɔn din nyinaa fa gu padlock no so na lock Ɔbea no. bi bebisa wo sɛ, Kafra o, mprɛ dodoɔ sɛn? Wɔmmɔ ne din Seven seven times. times fa gu padlock no so. Na ka sim sɛ, Asɛm a asɛm yi a ɔde me ka yi, mma ne ho ntɔ no bere a meka padlock wei de asi mu yi, mma ne ho ntɔ no da kosi sɛ ɔde me sika bɛbrɛ me. Sɛ nipa no nni bi deɛ a, ɛno ɔnni bi. So ate aseɛ? But sɛ nipa nipa no wɔ, wonim sɛ asɛm a sɛ wowɔ bi, na tua no mpɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛtua no, wo deɛ ka ne nyinaa gu so na lock na fa hyɛ saa rubber zip bag, pɛ Okay. plain rubber a, Yeah, ɛyɛ zip bag. yes, zip bag, aho, na fa hyɛ mu, na san ka w'asɛm nyinaa fa gu so, na lock no. Kɔpɛ three junction, four junction, anaasɛ nsuo ho. Oenya nsuo ho ofikyire beebi. Make sure sɛ obiara nhu. Nna sɛ anɔpa tutuutu anaasɛ anwummere bɔkɔɔ wasɔre a obiara ɛ ɛ anwummere bɔkɔɔ obiara deda a ɔyɛ ka sɛ wotumi yɛ wɔ ha na wakɔtutu amena na wode ahyɛ mu na wakata so kama na wasan akasa agu amena no so na wagya hɔ aba fie. Nipa no ho ntɔ no da koro nso wabɛtua wo sika de ama wo. So. Ate ase sɛ obi de wo ka na Wokɔ pɛ padlock no Yes. deɛ ne key no yɛ three no sɛsɛdeɛ no Yes. na waa wabɔ nipa ko no din mprɛ nson Seven times seven de agu times so. Yes. na wode agu zip bag mu na wopɛ adadwo anaasɛ ahomakye Saa. na wasɔre a baabi a obiara nni Baabi nti a obiara woannya four junction a Wobɛtumi de akɔ nsuo ho. nsuo ho Especially bɔɔla so koraa koraa wobɛtumi bɔɔla de so akɔ. te sɛ dɛ Aha. bɔɔla so ɛho den kakra Aha, wonyɛ nti wobɛtumi baabi de a akɔ nsuo. Gya four junction anaasɛ bi a bush baabi a Bush obiara ntumi baabi a nkotu obiara koraa. ntumi nkotu. Na waka w'asɛm nyinaa de de agu so De agu na so. wakata so na waba fie. Okay. Obi wɔ hɔ no a ɔse sunsum-bɔne ha no wɔ ne ɛɛ ka sɛ ɛɛm n'adwuma mu. Ahaa. Nti asɛ ɔkɔ adwuma mu a, ɛmflɛ market. Menka sɛ ɛflɛ market, nti wode kɔ a ɛbɛflɛ market. Na mmom ebia biribi na ɛreha wo wɔ adwuma mu a nti na amanfoɔ nyɛ dɛ mmɛtɔ adeɛ. Obi tɔn adeɛ wɔ ɛwɔ nkyɛn nanso amanfoɔ obiara bɛsan wo ho Na akɔ wakɔtɔ akɔtɔ. bi deɛ. Yes, ebia na wohu wo bɔne. Anaasɛ koraa wote wo fie but wonyɛ comfortable. Asɛ. Biribi Biribi na ɛne wo te fie Yes, hɔ. na ɛne wo te fie. Na fie hɔ ayɛ duduudu. Wo deɛ pɛ safoa dodoɔ bi a ɔbɛnya biara na fa ahoma sɛ so na fa sɛn gate no ase fie no entrance hɔ no. Ne nyinaa bɛgyae. Saa de ne Ɛsɛ nyinaa bɛgyae. nneɛma a safoa tumi yɛ no no. Ɛtumi, ɛyɛ bebree. Obi wɔ hɔ no a, ɔnya sika ɛtua ne ka a, ɛnnu 15th no du na ne sika nyinaa asa. Asa. Ne sɛ 15th mpo bosome deɛ. na ɔbɛstate adwuma no koraa a, ɔmpae mu. Yes. Ebi koraa 15th no koraa ɛnduru. Bɛyɛ sɛ ebi wɔ hɔ nom a, within 5 days no ara na ne sika nyinaa asa. Ɔ waste sika no rough rough, ɔnhu ade bi a ɔde sika no bɛyɛ. Wa like wallet no, woyɛ ɔbaa nso a, purse no, sɛ wonni bi nso a wobɔtɔ mu. Ɛne ta bi ama key dada nyɛ dɛn ɛnka ho. Ɛndam. Yes, na fa sika nka ho. Ɛnna sɛ key dada bi a wa. Ɛnneɛ key dada bi a wotumi use bi. Aha, nti ɛno ɛmma wo waste sika rough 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 ɛwɔ saa nneɛma no ho. Aha, ana obi nso ɔda anaasɛ honhom bi ne ne da anaasɛ bi saa, ɔde pɛ key na ɛfa ahoma tuntum hyɛ so na fa to kɔn mu na fa da. Aha, ana obi nso ayɛ sɛ ɔwɔ hɔ no asɛ honhom bi hyɛ no so asɛ ɔyɛ nneɛma asɛ uncomfortable. Ebi ne sɛ sɛdeɛ bi a wobɛda na obi ne wo da, wotumi de key no nso agu nsuo mu na ɛno nso wode Wode dware dware. saa. Ne nyinaa tumi boa ma saa ne wei nyinaa ɛto tumi twa. Wow. Na sɛ key na ɛyɛ adwuma paa. Key no yɛ adwuma na mmom no sɛ mesan wɔ powerful padlock a meyɛ. Aha, ɛno wode lock sɛ court case o, sɛ wo ne wo yere anaasɛ wo ne wo kunu ntam asɛm o, any situation bi a commanding padlock nti yɛde command. Aha, any situation biara no ɛno nso sɛ woba Great Ashley hɔ nom a ɛbɛtumi ayɛ bi de ama wo. Okay. That's nice. Ɛnna sɛ baako no deɛ wo sɛ agya. Baako deɛ. Ɛyi ya deɛ yi mu a wo sɛ Ɛɛ agya. ɛna meka no sɛ mewɔ ne powerful one hɔ. Aha, ɛno de mu odu kakra nti ɛnyɛ obiara na ebɛtumi ayɛ. Nti nipa no mbra na ɛnyɛ ma no. Saa de ti. Yo, nso meda ase. Yɛda ase sɛ ɛnɛ nso so mo ne yɛ atwetwe nkɔmmɔ na mo subscribe na mo like na mo share. Ɛnna ne yɛ papa Great Ashley na edi nkɔmmɔ. Sɛ ɔpɛ sɛ wo ne no di nkɔmmɔ a ne contact egu screen no so no contact no. Mpakyɛw mo subscribe ma yɛ. Mo nhyɛ, mo nhyɛ. Yɛsrɛ mo. Mo ho dɔ nti wei ho nkonnwa ne baabiara wɔ platform bi wɔ hɔ a wɔn a wɔgu so nyinaa yɛ fake. Obiara nni hɔ a yɛ platform no obi afraud no wɔ so da. Nti mpakyɛw mo nhyɛ. Na mo frɛ bi wɔ so a ma mo nsuro no because genuine people ɛna yɛ interview wɔ mu. Ɛka de pa gaagae. Da mo ase. Afɛre.